Me ba fefe asembe na aba adawunuma. Me pacho be ma bi nkwasi obu a. Mami okasa. Be ma bi nkwasi obu a wo bu me. De no bu kwasi ano. Me pacho minya 90 years no. 19. Pacho. Na mishia no. Me pa ni se atam na ahokire wo honom. Ti ebi wo honom a okwadwuma na o ma mesika kraka nti didi mo anam de nyensen ba na odi kan no. One no. Pacho. Azata na mama no papa we. Pacho no. Na papa yare. Ana mama we. Mama wo. Ti na ne be ma nnete. Pacho de. Ba na nnetwempena. Pacho. Ayo. Ti edidi mo ana nyensen bae. Ti nyensen bae mo ana papa fi. Ene koka me no mama ene boy no. But abrabona anye easy amaye. Ti edidi mo ana me woye. Me woye na me no wo msa but me woye nso no ebusianfo na emfi kire se omuka kire boy ni se nko wonwie school no wonye adwuma binye. Nti se wentimi enwie school no akofo oba de a ene ono a empre no hono nyade no hwe oba no. Ti ebi wo hono ma na okomesin job bank tinkitinti sana ididide. Nti akura ne nya 2 years no ena ekwan bie ma no ena otu kwan nukre nya mi nim otu kwan no wan freda 2 years etwum Sata ma okọ na aba na nya sei bacho okọ akura na nya 2 years ena okra o se otu kwan oka shire ni se okokuru kesi na na sata na mo wen me pacho sata me okọ no he ya no so okokuru kesi bi me pacho no so okọ akra okay okọ akra na akopɛ adwuma ye nti okọ ye ne ye ntenenka nti eda bi na nadamfo bi me kɔ no ho na mse asemasi so okọ akra akopɛ adwuma bi abate fi so okọ ye mentenenka nti me sɔre asema ankɔgya maame na fum ankopɛ bɔde ni bi ampa mbekɔchia enya ade a me na akola ndi nti ase situation mu ayɛ den nti da mesrɛ na ase ɔwɔ ne telephone number on frɛ no ema ɛna osijo ɔno de wanka bibia ankyerɛ me nti edede mo asandi be 3 days ɛna me kɔ hɔ na afi no ka kyerɛ nsa prinsila no kure wo mu ne sɛ watu kwan am se saa ti boy na uku na danfo ne ka kyerɛ okay sɛ watu kwan na me se obi a o ka kyerɛ me sɛ wo ka akra no ɛna watu kwan na me se na mpacho no wo telephone number de ɛna se ne telephone number ne de on fa mame na me se na sɛ me ne nte bɔne o menene nti bɔne sɛ de yɛte he nyina yɛ no wa na ade nti na sɛ prekupen mo ada no manisa no sɛ ɔno ne nka sɛ ɔmfa ne telephone number na mame a ɔmfa mo na psijo ti me kɔ no nkɔbɔ mame ama na mame so enya hwɛ me de me nkɔ so a ɔde bɔde ne ba na me de coaching kakran bi ho no ma adwuma nketinketi bi ba na makɔyɛ saa nti me fa ne sɛ 2 years ni eda bi ho na menya foreign number bi frame me na se number idi na me peke nti me peke ya no na se yo no na me se aden no sa okoye na enemo mu nya ma no na me se na enemo mu nya na ma just oba frɛ keke me hu ni se aha no wone de se ne de boni bi enim ana wo kon ma ye boni bi ana na se ma me ayo boni bi me fa se me no nyinsa obi a emu aye bate ma me de wani ama na se wakoduru ho no ma wo de nka frɛ me kwa na me nte won ka keke ana se no kura nya menim se de okɔ ha okoduru ho no hwɛ se de ho no living tin nya ne class o ka sa kyerɛ ofon so me pa try o se me nya ne class na me se sa was sa no kai o se ngina so se sa no kai na okoye ne na 2 years on ten nkada me pa try na me ti fra obefra wa ne se okoye no de wakohu ni ti wo nya ne class me pa try o frɛ me no se me nya ne class na me se sa SOMPA sa na ka kyerɛ me o se na me se you hone de no kre na times obi bodua na obi eye bibia uchina enchen a utimi ka se na sebe ma ne so won pewa
adenti na onkofa foforo ba saa tam na me hu ni se etoda na obi di boni a na nya se ope ene odi boni na samoya se dudi jina no phone so mpacho uji jina no boni dua mpacho da bi me pacho mambo ni dua oka ya na msemate na makati bata se mekati phone wi na afi na yawo no ba mo te se eba sa adwemboni bia ba otirim fisa me hwe se me won 19 years ebi anka mani wachi a on no break your virginity me ba try ka mani wachi a mo so mo toyi frem doko ya hamwa ya ni hele afi mu ko wode awom enefie enti Priscilla to aso na me wie na me dago no so fasi enti ya no wan frame me biu na mbo mane amane na mamsu enya de se de yetimi ahwa abofra na ma abofra na do 4 years a wotimi ko school no de nyame na ba ye de ebehwe ye hwe na man kan bibia hwe na manye bibia ti yes asem sisu chiro obi wo ho no boni dua ye ne sei am se debi ebia na dua na mekobo na mehu na mbo na enu so asan kofa nsunsanso bi ayede abrem entimi mo ne dua ono de onko but no kre eba asa no SOMPA FM benya o time bi de ma mema say anytime bi a mehu be ma bi ana so be kan bibia kire me bitufo ana me ka sem be ni kwan sa me ka kire no he say eya pa eba ni sana ni sister ba ko bi na metenenka eche me frɛ no a ɔsɛ ni nua na aka kire me sɛ menya na class dia ehu hia mempo bi fofo na me ne de entena ti emuna me didide mun kakran ma me de podi yi ba na makoton na obi ka so woni djuma e bia na makoya ma na kakran ka na mitimi di hia me djuma e pon me ho bi ba se se no station mo aye den tada dem de be ma bofo no kura ko school kwa nya easy minya akro no so ni mu ma esesa ma no ko school nyina ye tie SOMPA ti ye mi kan si ani se mensu obi bia obetisa program Priscilla mensu ate ohu me mobo na ne metimi aka so se me nua ma ne mu ntie me story mo mfanya example fi se rade mensu ate Priscilla show hunso Priscilla show hunso na me ba be bisa wase ya ma shi adwuma kra wie hwan ne boafo wo boa me amma bi adwuma ye ma shi adwuma wie na te se mensu ka mensu tada mtimi kesa ka mensu aka nka faso kwaso bi se we ma shi wie o me sora metifie adi se bi obi beka se me wo madwuma we be ye ma me ansa na makoye na manye bi yo nti se wo ha nyina ne se SOMPA se be ma no mpe obi nkrante ka omwa wo na bi o shop no me pa chan yo ka omwa na mie me shop na se ne so no number na no de frame me no se number no ofra enko nti se me nim kwan a me fa so mate ma me nda agono so Priscilla be ma no ne ma me ne papa we na ne ma me ne papa ewo kono ho no ma e ba se no wayi o masutire aka kirom se ana uka che ne sister na o sibni nua ne se onya wo class ne de hu hia no mo obi ama ne bi me bo na ma me amane o ka se me bo ma me amane no ana na ma me se on suma ne bana sa age ni se won ko fo ba nti on ntumi nka ho hwe no so ntumi nka ho hwe nti wo ma na o ma me mu free tamale side ho awuku no e not na me pa cha nti no ma me no esan ko mo chi ho no nyina ye tie se ne SOMPA de no kura me nti wo mo bi anka akra ne so o mane no akra ne de me fa ne se 2 years na o frey o be ka sa asam na kire me no ene no mane akwala 3 million eno ano no me a me ntine nka mane so a emma
bibia ma ene se wo de to pacho na efi se oni ne obreki wo virgin a wo koye no bia interest pass o fa enwo mu ma me pacho de bi fi say starting na okoye no a actually me beti wo na danfo na nim kakra bi say na danfo ni eni Ghana ha watu kwan wo say on fa ne telephone na manya denti me de mani ja so nyina etachi say ebia eni omo na nkuyi enti na onye de on frame enti na mi gidie nyina say eni omo koyi a obeframe ti wa ububu afi say be man ye wo sa koye no one obia na me pacho de bi obia me pacho de bi emfichiri mu ma asere ebi yesede ate me pacho de bi ti akatumu a atua toko manyo sa rewo no so ate na me pese me release u kakra eya me yase me bayi o ma me kata ne ho very pretty lady abai watiati akokọ fefe na nim dua obi ate na kotom sa no me ho fe natural when your friend said natural beauty natural body Priscilla enti wodi an say wodi yesre no say wo so wo mpa obi wa omwa wo nanka bi wa adwuma no say wo benya wo dryer bi ni ade na wodi be ye adwuma no na ja wanya bi ahwe wo ba wo ha wo nyina ani me pacho be ma ne friends eh dinde Isaac yes mama say wa beto ne nkra dochi na Germany no unim krokra wo so say Hamburg o say Munich o say Berlin o say Cologne unim ba bi o wono me pacho de bi me nim ko eno an say wo si German na say si a me ba te say wanya mfie say pacho mo 29 years wanya 29 na nipa no so sabi wo say wo ma na wo so chenchena atwanse no nti be ma bia ho ewahi ya ma ma nyina so no mo he ewahi bi so na obi behwe wa no wafa ne wabufu a obronsama fa hama wafa hama eni say PSA o fa bia na obi betumi SOMPA FM aboawo na aye na woti wasa no ya okono fere ya bay ohunya ohwe ne o self esteem na fiada bibia betumi esi eti o so akono so a ahye no so so kwasore ya frau Isaac ya ji o number no ne pese ya frau said ya me bayi kan ya frau ma ne wo kan di ori akole o yakola ne hojo wo se wo mpe no a enye hye wo de boa no na wo mie na dwuma na wonya bi nhwe wa wo ba no ma na susu ampa se waja akola wa tu kwan ne mfie be miense o se ni wo 3 million de anu odini o yenyina ye tie SOMPA wo ma se wa bonsu wa se mo be wi afre ne dochi bia wo te obeba Matthew hinni Jaji na me pesen misrewa wadan mana ubusane se tini yonko ne won ni uko adanfo no so ndi okọ no wa fe de atoto papa so no ma but nansi omuka se wotu onu so tu it was too on na okọ teacher training si wotu Africa no ho no ba baby potian won die unnim pacho de yo why ma se wa